Thank you.
So ebi achiri sanso na nana boafo puku sompahene okena netafo ho na omoba tuma ho diko ono so na nshinje to so me sana asanso da tim diko ono so kana nana ho omoba fekeke amamre ni amade yes ade kakra nana tipema hene nana sare bafo no na no ma mo diam de ache bu ane di no me we fika kra yo dara bonkum
Ajimakum, Oko, Nasago, Nana Bunkum, Nana Tada Sudan Panano. Nana Jata for him, or last night, Papa Duco. Oyeman Appiah Kubi. Sunday, Oyeman Appiah Kubi.
prekupe. Anenema. Enananum. Sunday Omobiha. Omo Elabeta. Oyeman Appiah Kubi. Erawase. Yes, sir. Anybody, Mr. Papa, baby. I want to try to my and I return to see you up in Moshiha Ninianom Emma Mame and Panom Agofuma Audomino Mashia Nidia Quanso Baby I never tried to imagine so the Batonsa Afra Yama me Yeniaba Yedinyamis Kesi Oh Adikesia Rate Aye Ama Ayomso Inti Ena Day Ntina ha yede asida ema ewrati nananom asafo mpanimfo Ayomso empani nkala emebu ne mransie enede eyemani ti bebre se tumedi ati se na yeye so sememra na mmeyi obia obe na obafa atini na no mu ehye na somre na se inim se wadi hen dada wa ha isan se wase bebi abelu ba se hia no na oho enti awrade oho ha dada amno asana yeni na yobakosuna Epenyefo ka yeti bo mo na yeyi aboafo anase otitreni a tumede obehwe so amaye no yemi na yemo na yakase ose ye Bia
ɔnsɛ na ɔfata so ɛsɛ no papaapa yɛ nana frempɔn manso abɛbi ɔtɔ so mmienu ɛyɛ apɔmmuahene of Sɛhwewioso Traditional Council Senior Divisional Chief of Sɛhwewioso yɛmfa sɛ wɔnhyɛ nana kwan ɛsiane sɛ nana wɔ ha nana ɛsɛ wo ɛfata wo na yɛwie ne wo sɛ nana ɔba na ne boafoɔ ka ne ho ɛsiane sɛ mpanimfoɔ sɛ sɛ bɛrima yɛwo no bɛto hɔ no mo na sɛ yɛnyɛ ɔbaa anka ne ho a ne dwuma a wɔdie no yɛa na ɛduru baabi a wɔ sɛ wɔtenten no ɛnti na ma yɛbɔɔ yɛka mmarima ho nanso ɔnyɛ wɔba o ɛsiane sɛ saa na wɔ sɛ meka no ɔyɛ ne boafoɔ nti ɛwɔ sɛ meka no ɛyɛ yɛ nana gyawo a ɔtɔ so mmienu ɛtwibo hene nana ɛtwibo hene ɔsɛ wɔka sumadie no ho nana ɔba ahema abradɔnkɔ ɔbaa yi na ɔbɛtumi aka mmarima yi ho a nana dwumadie no ɛbɛtumi akɔ soɔ saa nnipa yɛ yie wɔn na mpanyinfoɔ tena ase.
Madam Yapani, Oyeman Appiah Kubi across me, I will say, on any hema, and then paying for you now. Saturday, Nana, and then my boat like a city. What to Nana? I may Nana from Pomonso the deal. Yes, and Pabuas again. Namiam Pomonama, and he also Nalama Tranquilla. Now, the Science Senior Divisional Chief. Sir, Nema Traputi, Nami Hema Jumadeka City, and Cosso. Nana, the Down Penny for us. My dear, the matter to tell them no Akoso. Nasanya, and pray for so about 4 cents drink at Pengamilian. And Untimasan and Anum, and Ahimanum, a software, and pray 43 and Safram. And on my she has said, Munyanam Chidam. Namihe, Amadiano, and Cosso Asmiti, the Damunas. Ayomso Nananum, a man here for, and not charming. The Papanas of 4, and I'm not the microphone, and I'm not by him now, Monsieur. And now, Oyeman Appiah Kubi, as she said, to make Sir, everybody, I can say, join the out of the grave, and the dear, and Muno, the Bonita can say so what to my dear. Sana ya born, I can see a school for outdoor, and I am not assassin so for you now. So, I can see at the mouth. I pray I to say, Yade, my boss, what dear, and Baba share among them. Oyeman Appiah Kubi. 72 many Eshedama. Any other protocol officer. Any other neka Adru Haidie. Nama Huni said, Yawra.
Onimoyanfo Ampi Stoke Regional Minister Ahafo Aya Onimoyanfo Evans Opoku Bobie Anayi Mpanifo Yemi Abama Honorable MC Kaho Asamba ya duru ha dia nyema na kan na obo mu den ade amaye Assalam Michael. Grazie. Abi ayatu no, yabatu sa afra. Abi ayatu yabatu sa afra. Na pabu asihema. Na wabi waduma kontrasi Mike. Omi amaya sema na nasompa hine na boafo Akwasipoku ono na oye committee member. Nana pabu asihema ebe na yedi duma no school a ekoso miensa ewo abukansie mu no ene yepese ode omachade ma omo prison no ayeye nuano kwa Kubi AJHS omo na toso miensa Kubi akrofo wa ha Kubi akrofo wa we ma sanka se pa bomo Kubi akro yemi na ejra ho ama Kubi akro mame na fa show myself yadase fa ba ko no to ho na je na enef aya school so mienu aya ABJHS Ayomso ABJHS Ayomso omo ena Oyeman 2019 Adekese Festival quiz omo na tosu mienu yadamase school odi kai ayede omachade ema omo Ayomso JHS Ayomso JHS Ayomso JHS Ayomso JHS omo ena edi kai omo ena edi kai adofo me wansama aboafre ena esufre na omo konkontras embrapa omo ye baba baya yaka chi bia no obeka ade achem achede bebre no ha ena no ede mamu emrenti yere besia ade aduno yabeko Oyeman Appiah Kubi ho na yemia ya papa regional minister ne mpanifo abedu hai na Oyeman ade apapa esem ede amomo boss ene uduru video mo a omampani ne aboa ama new regional health directorate apomutene no na yomo mpanifo ne betena ne o matenetena apomutene ewo ahafomantam ha ame ya ho odina sisi so ne yetimi dia ye adwuma ama mputu aba no enne omampanyini esisa ada no so wo hwidiem eno te edanchen a emumasua a odi free senior high school aba na se enya mumasua so aso ye eno so aye kase regional educational directorate
ɛno nso ɛkɔ so fɛfɛɛfɛ ɛwɔ bikyɛm ebien the regional health insurance directorate sɛdeɛ meka so ɔmanpanyin Kufuor Roma ɔdwene outside the box ɔde health insurance a yɛde nsi ɔman mu dabaeɛ no yɛasoɛeɛ a ɛbɛboa yɛn ɛbɛma yɛn mfidie ebibia kaade ɛbɛyɛ ne adeɛ akɔ so brɔmbrɔm tɛntɛm no ɛno nso ɔmanpanyin Roma ɛkɔ so wɔ mem saa pɛpɛɛpɛ na nanana wo ka fida woro so asɛm ɛne yɛ yɛda regional no a yɛnyɛ capital no asoɛyɛ bi a ebi wɔ Nkran ebi wɔ Kumasi ebi wɔ Sunyani ebi wɔ Tamale ahafo nso yɛso ebenya bi ɛnɛ yi the regional directorate of feeder roads ɛno nso kɔ so wɔ Kukurom fɛfɛɛfɛ na kyerɛ sɛ ɔmanpanyin adeɛ na ɔde ama yɛn no ɔde adwuma no nso yɛ deɛ ɛtɛ akyire nana ka Free Senior High School sɛdeɛ bɛyɛ ahafo yɛn nso yɛbɛnya sukuu a ɛte sɛ Prempeh College ɛte sɛ Prokuware ɛte sɛ St. James ɛte sɛ Susek ɛte sɛ Presec ɔmanpanyin Roma ahafofoɔ wɔma yɛ Model Senior High School ɛnnɛ uduru Akrodie asumura kwan no so a dwumadie no kɔ so ntɛntɛm paa nana ɛnkyɛre pii saa school no si ewie a yɛmpata mu ahafo nyinaa obiara na ɔpɛ sɛ ɔde ne ba kɔ school Kumasi a ɔde ne bɛkɔ because school no ɛyɛ Science and Technology College nneɛma a ɔmanpanyin Nana Addo Kufuor ɔyɔ ɛde ama ahafoman ɛno no nana wokasa fa feeder roads ho municipal chief executive oyi ano akyerɛkyerɛ mu na nidi sɛm a mene taatoɔ no sɛ ɛyɛ ya kwan a ɛfiri Ayomso ha ɛkɔ Gyesi kurom ɛtimi wura ɔkɔ ofie kurom a wobɛtumi afa kɔ Aprɛt bridge bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no kɔ ofie kurom hɔ kurokurowa bi atete adehyeɛ naa ma ntina saa area no wodi firi hɔ ewura kɔ Aprɛt obi wɔ Kasapen a te sɛ ɔkɔfa emem saa nsa na bi ɔpɛ sɛ ɔba Ayomso a waba nanso saa kwan na yɛ kwanti a sɛ tɔmu a wopɛ sɛ ɔba gɔɔ so Kasapen baabi a wura hɔ a na woba ɛna yɛgyina ha kasa yi nana Cocoa Board agye atom ɔmo gu so a ɔmo yɛ evaluation of the contract document nkyɛnkyɛre pii ɔmo wie a yɛ kwan a efiri Ayomso ɛde kɔ Gyesi kurom ɛne saa bridge na ɛwɔ hɔ no Cocoa Board ɛba abɛyɛ no fɛfɛɛfɛ ama ahotɔ ayɛdeɛ aba na mɛde me kasa no ba awieɛ no deɛ meka no sɛ adehye a yɛhyia ha Ghana sɛdeɛ amamɔ no siteɛ no ɔmanpanyin biara na wɔbɛtumi de mfie 9 ɛde asiesie Ghana ayi Ghana ha nyinaa de afiri hɔ asɛm a mekan yɛma mpanyin dada John Dramani Mahama ɛnɛ ɔyɛ NDC presidential candidate 2016 elections ɔka saa asɛm ne sɛ mfie na yɛde ama no so a te sɛ yɛde bi yɛ deɛ ɛka no ho ntɛdɛ pɛfɛ sɛ ɔmanpanyin biara ntumi mfa mfie 9 ɛnyɛ Ghana biribiara na deɛ ɛwie ɔmanpanyin budget ɔde ba mmarahyɛ badwam ɛyɛ 2019 yɛ afi mu a yɛde bɛyɛ adwuma 2020 wato ne din year of rose ɛno nti yɛakɔ ntempɔn a ɔbɛyɛ no na nanom Roma wodi anim ma yɛnya amantam nti ɛnɛ yi highway no a ɔmanpanyin ato year of rose no ahafo yɛnya mu akɛseɛ enum ebi nsi da a ne nyinaa wɔ budget no deɛ di kan ɛyɛ Akrodie asumura sahorɛ so ɛnɛ yɛ kasa ɛkwan ne akyɛ mu tu contractors ne bi enu obi agye ne nkrataa na wɔtwe ebesi mu no wɔn yɛ aseɛ aba bɛdi dwuma saa pɛpɛɛpɛ na bedi akɔ Kasapen ɛkɔ kam 15 nananom saa kwan na wɔn aba kɔsɛm nie ebire bi tiɛ
uduru memne bo na isia ka pese ko kasape chense oda ena mama mpanye ko for penso ena kasape ko tare ye e ko ho first that was 1207 sabre no na me nua panye buba ena na ye me na shebedwam ni onu ne di anim ema ko tare ko kasape first mama mpanye ko for fi abem mfie wotwe ekwan no asiesi ayede ankosoda elei yewura amampanyini nanado danko akufuado baba osi onhwe ma aduma yewura kufo ye ne sei ne santi o de ka bedi akon kasape kam 15 asama contractor Mrs. Kofi Job mi no ekwan bi da atoni kwa no so se wokosunya epiemem a very strategic road omampanyini tuna hafofo honti sisi ayekase contractor jina so a ode kwan na oba mem entari pi obashase e de kotari ayede agusu sabepepe e na oman bi akyekyeretie uye no futu nkyɛn a yɛn anu ma ɛwɔ bikyem bikyem tachimenti akomadan ɛno nso ɛka ho bia dwumadie ɛkɔ so ansana nɔbɛkɔ sankɔre ɛno nso ɛka ho bi na kyerɛ sɛ ɔmampanyini yɛn na hafofoɔ si ɛboa no ne apia no a yɛbi biara yɛpɛ sɛ ɔyɔma yɛ wɔ yɛ akwan so no yɛn ho ɛbɛtɔ yɛ yie nti sra me serɛ nananom ne sɛ yɛmfa kyitaaseɛ kɛseɛ mapa ɛntaa ɔmampanyini n'akyi na ne dwuma a ɔredie no ɛnkɔ so ebien afe a yɛbɛsi mu yɛ abato aba mesrɛ asomdue yɛmpɛ basabasa mehwɛ m'akyi a mahunu me papa no asɔfoɔ no agu ha ɔmo na ɛbɔ mpa yɛde boa yɛn yɛdam ase nyame ɛnka mo ho yie wonkɔ so a yɛda wasaba a wɔde nkuma ma yɛ amen yɛ bɛgye sika akoma wɔ dwuma yɛpa kɔrɔ sɛ kasakyerɛ akoma biara amen na wɔ sɛ so ade yi na ɛwie pɛi a yɛda sida ma wo ne ɔde akoma pa bɛma no na wɔ sɛ deɛ ɔwɔ no wɔ no wɔ si bɛgu no ɔwɔ wɔde ase ne nika yɛda bɛka wɔ sɛ deɛ ɔbɛyi bi no ɛwɔ so kae no ɛwɔ yesu din mu ti amen amen yɛda nanom radio minister ne mc ɛne asɔfoɔ mpanimfoɔ ano yɛbɛboa na yɛsi Ayomso social center amen me na wo a me na ko batia kasa che ambrasem yo nana Ayomso mahini emse adeya wudi wa ma wo ba wo fase unana Prophet Thomas Joshua obutu ohietua na ɛhɔ ɛna nyamedwuma no na so yɛ kɛseɛ no ɛwɔ no wa ama na so asi woman invitation no kora oba wo faase ɛne wade nyinaa so ɔne na boafo yɛ to nsantene baba chiai na wadawroma oba se wa wonim sɛ na ne dwumadie no sitie babɛtena se ata wachi sɛnea ɛsɛ ne fata ofiri ha kwa nana sɛnea ɔsenem ne yɛsɛ wansene ne hwekura ɔposa ne nsɛm ɔba ɔse ɔne hwekura no boa mu adeɛ kakra yi nana fa boa na akyire deɛ tie biara no sɛnea wosene ne ntɛm teɛ no wopere na bɛti a ɔbɛbɛ fie na ɔno aba abɛdi nkita ho enti ɔkuta ne nsɛm amen amen and then you know ase say ya do say ye pesika enti se ukuta receipt ya mesese wo de man panimfo wa ha emre pamo no ye beta di ade ama amen Sabre honorable Collins Dauda oba the tree fifi iti santena ebano honorable Collins Dauda as a TV sound how many friends and wow I'm from an Apaba pa on there
Brunino. Brunino. Abra honorable Kolgada Echia Mpenfui. 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana. Yeah, papa. Who put 1,000 family? 1,000 cities. 1,000 Ghana cedis. 10 million. 10 million. 1,000 cedis. 1,000 cedis. 1,000 cities. 1,000 cedis. 10 million. 1,000 Ghana cedis. 10 million. 1,000 cities. 1,000 cities. 1,000 cities. It is Ghana 10 million. 1,000 Ghana cities. 1,000 cities. 10 million. 1,000. 1,000 Ghana cities. My uncle Akuma. Monchira Odo. 1,000 Ghana cities. Any social center. Yes, you know. 1,000 cities. 1,000 Ghana cities. 1,000 cities. 1,000 Ghana cities. 1,000 Ghana cities. 1,000 cities. 1,000 cities. 1,000 Ghana cities. 10 million. Amen. 1,000 cities. Yeah, penny. Sete semra ankene kanana mu bedire no enso yeguso bo mpae de pabeba aninti yalibesia na gabonana abaso amani tinkwa amano ade tochi medamase Bozama Anabo Flores Delta Ashton South MP. So for say I have no